Ɛyɛ asɛm ketewa na dɔnka rather na wɔn akyi na Black Queens ba yi. Black Stars no we a ɔba 3 a.m. nti ɔno obi amfa no wa we ɔnya adeɛ. But at least nka Black Queens de ato so third deɛ, kɔmba wɔn by 7 a.m. bi koraa, 10 ka no deɛ yɛ a.m. very good. Maybe let's say 7 p.m. hɔ nom baabi no ne akɔhyia, but prɛko a sɛ 4:30 a.m. 4:30 a.m. Na sɛ na sɛ ima ngana ma girls ne koraa nnasa. Ɔma ma ɔma. Mo de kekere nkeke nkekere saa bɛ nya hwee nya hwee, ɔma yɛ adeɛ. Ɔma yɛ adeɛ, ɔma yɛ. For Black Queens no to hɔ na for mo to soma me na me ni ɔmo nkɔmɔ kakra wɔn sɛ the Black Queens of Ghana sɛsie yi no, ɔmo ɛna ɔmo nam gu apa soɔ because ɔmo ne the only wei kɔrɔkɔfoɔ aha mempɛ kɔrɔkɔrɔ kɔrɔkɔfoɔ deɛ, me ne ɔmo wɔ asɛm paa, mɛmi adagya bɛka because ɔmo kɔ South Africa, ɔmo de mɔ no ɛhɛn nneɛma bi wɔ no ma ɔwɔ sɛ ɔmo yɛ ne yɛ because mɛ ɔmo hia me ɔwɔ sɛ ɛkɔgye Confederation Cup no ba nya agorɔ kora Nana Abɔka o Nana 15 Abɔka. billion Ghana cedis. Yes, Ɛnyɛ sika ketewa. Ɛnyɛ sika. Ɔde ne nyinaa wura team no mu na mo kɔ a mo bɔɔl no yɛ matɛrɛma kɔɛ nokorɛ deɛ yɛ baako, but at least mo awin ne nti no mo kɔ na mo bɔɔl matɛrɛma kɔɛ kwan bɛ win ama yɛ deɛ sɛ yɛ win na ehia lɛdi kusa bɛ sɛ win na yɛ fɛfɛ nti no Black Queens of Ghana ɔmo ayɛ adeɛ yɛ mo aba so. Wɔn hwɛ sɛdeɛ dɔm abɛhyia ɔmo hwɛ anigye a girls ne de baayɛ a wei yɛ tɔ so third. Ah, yɛantumi anye ɛna yɛntumi ammɔ final no bi, yɛtɔɔ so third. Hwɛ nipa dɔm a ɛbɛhyia ɔmo wɔ Kotoka. Fantastic. Third yo. Third. Nti Black Queens, Black Stars, mumu sɛ mo sɛ mo gye a dɛn na Ghanafoɔ yɛbɛyɛ? Ɛyɛ asɛm o. Sɛ mo gye a, yɛmfa no sɛ blɛblɛblɛ makɔgye baako mpo ɛde ama yɛn a, dɛn na Ghana yɛbɛyɛ? Wotu ho sɛ 2 weeks deɛ Chelseafoɔ yɛ no kura sua sɛ Chelseafoɔ deɛ afie na akyem ɔda akora ma sɛ ɔmo tu kurom ne ade ade a Aye, aye. Na ɔmo dɛn mi aso aso dɛ mo agye adeɛ bɛyɛ one month ni mo ma no nkɔda. Chelseafoɔ gu so ka ho asɛm, but Black Queens mo atɔ so third. Nigeria na agye yɛ. Nigeriafoɔ no agye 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 a nti ɔmo asan agye biem, but wowɛ deɛ Ghanafoɔ akoma a yɛde di Black Queens akyi because of sɛ yɛakɔtɔ so third na Black Queens adesɛdeɛ baako a yɛde bɛto wɔn nsam, ɔma ne nso hɔ mama ne nkɔyɛ sɛ yɛakɔ akɔtɔ so third, yɛaba Ghanafoɔ ani agye bɔgye yɛ so nti na neɛ sɛ dabi yɛkɔ yɛtɔ third koraa yɛ dabi. Sɛ third position no deɛ, ɔmo atɔ so two. Matɔ so tu mo kɔ Ɛsɛ akyɛ de wotumi wɔ no gye bi. Mo yɛ di agorɔ no wɔ hɔ akyɛ sisi. This is the time a Ghanafoɔ nyam sɛ mbɛkɔ akɔ akyi bi. This is the time a Ghanafoɔ nya ne mu nyansa a ɛso kyɛn third position. Enya sɛ ne mutumi wura mu na mo kɔ kɔ gye bi de bɔ ɔman kronkron Ghana mo. Black Queens deɛ enya firi mu hɔ ara no sisi third no sɛ wotɔ so third mpo yɛ pɔtwo so wowɛ brass band deɛ wode ati w'akyi sɛdeɛ mowɔ mo ho saa anigye yi. Wei deɛ gu kum yɛ silver bronze medal anaa silver medal? Bronze bronze medal. Medal. Wɔn obi de gold ɛrekɔ fie, obi kuta nkae nso yɛbɛ gold a yɛha na ɛwɔ Nigeriafoɔ deɛ sɛ ɔmu ni gold. Ɔnka ɛfɛ papa. Ɔn ɔmo de gold yi kɔ ɛna yɛde bronze Bronze sa. ɛba. Wata teɛ ɛni sɛ bronze kora na yɛne mu di asɛse a wode gold ba yɛbɛyɛ ɔdɛn, yɛbɛsoa mu nyinaa wɔ soro na ne yɛne mu atu kurom de hɔ Ghana. Nka by this time Nka by this time deɛ, His Excellence nka yɛ mma mo mma 4:30 a.m. o. Black Queens kanyɛ 4:30 a ka 10 mu hɔ. 10 mu hɔ baabi na mo bɛduru na yɛde mo afa kurom president hɔ baabi a yɛde mo wura ama hu sɛ yes, Ghana yɛn nso akɔ akɔgye WAFCON ni bi aba. But because of sɛ mo ntumi nyi yɛ third ne nti no, 4:30 a.m. na ebehyia mo bɔn deɛ nyɛ hwee. Mo yɛ adeɛ yɛ mo aba so wɔ hɔ, but the next target ɛwɔ the next WAFCON na ɛbɛkɔ no ɛyɛ sɛ Black Queens mo nkɔ nkɔgye. Black Stars ne deɛ nkɔ bi wɔn Black Stars fɔ no mo deɛ Ghana fo ehia deɛ Ghana fo ehia no yɛ sɛ kɔbɔ pɛ bibira yɛn gye bibira wɔntumi kora no semi final deɛ duru. Woduru semi final na o third o second deɛ pɛ baabi tɔ wɔntumi anye a duru semi final fama yɛ ne yɛ ne nye. Black Queens ntumi ankɔ nkɔdwa ɔtɔ so third, bronze medal na ɔde ba bɛwɛ ani gye a yɛde hyia no wokɔ a wonya hwee qualify kora ntumi qualify na wabɛgye sika no wadi aseɛ no. Nti Black Stars no mowɔ adwuma. AFCON no montumi anqualify a World Cup no mo qualify, mo kɔ World Cup no mo target mo kɔ akɔgye. Ɛyɛ adesoa kɛse, adesoa na basa de asoa la menya ama ama no number 10 no ebi na yɛde soa moɔ because wontumi nka nkyɛm sɛ woaqualify anaasɛ AFCON wontumi anqualify na wakɔ World Cup asan akɔ akɔwe. Ɛne yɛ nimguaseɛ bɛn nkora no ɛni wokɔ AFCON akɔ akɔwe ɔntumi anqualify no, wokɔduru World Cup no ase akɔ akɔgye wo target no. This the target ɔwɔ sɛ de ma Black Stars no. Wokɔ World Cup na woanyɛ hwee koraa no, nyɛ ne semi final. Yes. Morocco deɛ no bi. Ɔmo duru semi final. Semi final, woanyɛ hwee koraa no, nyɛ ne semi final. Because so kɔ de biribi ba. Black Queens, mo akɔ de bronze aba. Yɛ next target a mbɛsan akɔ biom. Deɛ ɛbɛsɛ sɛ momfa trophy no ankasa mmra. Because bronze ho anigye nie na gold. Ɛna ɛsɛ nka awie. Wahu. Wahu. Nti yɛsrɛ mu a, ɛma no nso ama no nkɔyɛ sɛ o Ghanafoɔ kura ani agye, ɛtɔ so third na ɔmo ani agye, nti na ɛneɛ sɛ ɛno ano no. Ayi, wei deɛ yɛsrɛ mu a. Yɛ senior side no, yɛgye trophy akyɛ paa. Akyɛ. Yɛ mu bi ne yɛ Akyɛ. mo yɛ. Oh, Nti obiara. yɛhu trophy sɛ. 90% of Ghanaians were not born. Yɛ last trophy na ɛgye yɛ 90 percent. Yes. Yɛti sɛ 1992. Ɛda bi o, 1982. 1980, oh, 90% of Ghanaians na yɛn wɔ mu. 1982. 1982 wodi yɛ waa. Sɛ 1992 asɛ yɛkɔ finals, but Yɛntumi yɛntumi Cote d'Ivoire angye. hyɛ yɛgye yi. Ɛna Ah, wɔn Cote d'Ivoire. 2010 so Yɛsan kɔɔ. yɛkɔɔyɛ 2015. Yɛsan kɔɔ. Yɛkɔɔyɛ, yɛntumi anye, nti yɛhu trophy di akyɛ. Akyɛ. Papapapapapa. Deɛ nyɛ bi ɔde obi obi a ɔde bi bɛba mo mmienu no, yɛ senior national teams mmienu, Black Queens and Black Stars. Sɛ yɛnyɛ Black Queens kɔ akɔ at least semi final wɔ do. Black Stars deɛ kɔ ano awie o. Wɔn deɛ wawe na qualification. Qualification koraa se wɔn asan koraa san akɔ akɔ yɛ di nyinaa ba asɛm koraa di. Ɛni Black Stars ne sɛ mo anyere mo Black yɛsɛ AFCON no mo ankɔ bi, yɛbɔ no December mu, yɛsɛ yɛbɛhwɛ ano other country deɛ ɛmɛ ya ne sɛ Nigeria fo bɔ bi, wɔn bɛ twitwi nanu sɛ obi yɛ mehu one station wɔ Nigeria, Brila. Brila fo post di bi sɛ ɛyɛ ɛyɛ gold na mo de di ago, mo nya abotire yɛn nuanom de bronze gye wɔn ani yɛ yɛ. Sɛ Nigeria kura trophies, this time mo gye AFCON kura n'anu nkyɛn bia. Ɔmo bɔ final. I believe say 2013 or so. Ɔmo na gye 2013, ɔmo gye 20 ɛɛ ɛyi 20 ɛyi a ɛkɔ wi yɛ 2024 yi. Ɔmo kɔ Ɔmo bɔ final, finals. yɛ de yɛ wi wɔ group stage. Yɛde yɛgye bi akyɛ, hwɛ. Yɛ gye bi akyɛ. Yɛgye. Cote d'Ivoire yi nanu wɔn a yɛ gye bi firi yɛn nsam 2015 ma yɛ ti ni so wɔn a. N'anu yɛ aso wasan. Nanu yɛ wasan bɛgye wɔ forɔ 1982 yɛn nye biem. Yɛgye kura na Egypt, yɛgye fɔ na Egypt da baabi. Da baabi ko na Egypt yɛ na ne yi na ne Cote d'Ivoire mu nyinaa ne yɛ te so wɔ Ah, fɔ yɛ sɛ ɔmo wabere a nyɛ yɛ gye na ɔmo kura de nka nka ɔmo nka ho koraa. Na ɔmo nka ho kura. Agorɔ bi wɔ hɔ nom a Ghana fo adi akyɛ. Cote d'Ivoire tuma agye two. This is the time a yɛnya trophy Ghana ha. Yɛ bronze no, yɛde bronze gye ani, yɛfrɛ ho football country bronze. Aye. Yɛnka football country wode bronze gye wani. Spain kɔduru yɛ a ɔtɔ so mmienu mo nsɛ di nyina ma yɛ akɔyɛ sɛ ɔmo kam. Yamma obi aba wɔn so. Eti yɛnya adeɛ nti yɛde Yɛnya bronze adeɛ gye ani. Hwɛ, bronze fa yɛn ho ani gye. Wɔn ti yɛsi adeɛ, yɛsrɛ mu a yɛnya trophy mo yɛ adeɛ. Bronze no de, at least third position wokɔ tournament na out of almost 16 countries na de 20 something na sɛ 16 wɔn 16 na wotɔ so third Third deɛ deɛ, wayɛ wayɛ adeɛ. adeɛ, wayɛ adeɛ. Nti yɛ mo aba so, but at least this is the time I wan say go in for the trophy, both Black Stars ɛne Black Queens ni nyina. Black Stars kura de wɔn qualify AFCON no, nti World Cup no deɛ wɔsi ɛkɔ ne yɛ kɔ kɔgyeɛ ɛwɔ US yankɔgye kura yɛ semis deɛ ɛyɛ sɛ sisi yɛ sɛ 36 wɔn Ah, ana more than that, 42. Oh, mewura afiri kakra. Ne nyinaa no koraa no adɔɔso koraa wɔ sɛ ɛkɔgye sɛ yɛbɔ 4,000 countries koraa wɔ sɛ ɛkɔkɔgye. Yɛn nso yɛ country ɔwɔ sɛ yɛtumi kɔ ne yɛkɔkɔgye Sɛ prophet by all means. ahyɛ yɛn nkɔm sɛ Dɛ sɛ fa prophet sɛ mfɔ nto nkyɛn nom wɔn deɛ ahyɛ yɛn nkɔm sɛ yɛkɔgye ɛyɛ dan a Black Ɔmo Stars deɛ, of ɔmo deɛ Ghana sɛ- ebɛwura mu atɔ. Wɔn deɛ sɛ yɛ wɔn bɛhyɛ nkɔm a wɔn nkɔm biara baabi a wodeɛ wobɛyɛ ama yɛ alamba so nkwa sɛ na kyɛ wɔde de dwa yɛ ɔte wa bɛhyɛ nkɔm afa no wɔn mbom na ɔmo asɔ ayɛ si no. Sɛ pastor bi hyɛ ne nkɔm, mate sɛ ɔmo arrest pastor. Wɔn ɔmo mbɛkye bi kɔ wɔn ti ma yɛ hyɛ nkɔm na ade ne mbom saa wɔn ade nkɔm kyɛ daadaa Ghana fo si yɛ ana agra daa bɛtɛn TV si na mbɛkyɛ sika, mbɛkyɛ sika wɔn ankyɛ adi wɔn adi a nne ama wɔ wɔn wɔn ne nsa wɔn fo na edi agorɔ. Sɛ yɛ pastors no, ɔmo pɛ nkɔm hyɛ paa. Mo pɛ nkɔm kyɛ tu yɛ kɔbɔ yɛ tournament ase ɔbɛgye ɔbɛgye mɛ ni World Cup yɛ easy nkɔm kyɛ Ba mɛ. saa prophet no ne nkɔnhyɛ ka ɛka wo. Oh, mɛ deɛ mɛ neɛ, oh. Sɛ Mɛ baako neɛ bi hyɛ yɛbɔ sɛ AFCON no deɛ, yɛpɛ o yɛmpɛ o, yɛbɛfiri mu, but World Cup no deɛ, yɛbɛ qualify akɔ yɛn Yɛnim deɛ ɔka sɛ yɛbɛkɔ yɛnim a, ɛno ne yɛte aseɛ because yɛnim ne deɛ yɛbɛtumi akɔ, but ɛnhyɛ nkɔm no straight sɛ yɛbɛwin ne simple saa. Baama mehu sɛ Because ɔkɔ na samfa a ɛsɛ ɔmo Nyankopɔn atwa ntoro o, ɛsɛ mo Nyankopɔn twa ntoro o kurom ha too much, ɛna wei bɛwu, wei bɛwu, adeɛ nkyi na onua ho dendenden na ɔde nam. Sɛ pastor bi ka ɛ ma Nyankopɔn ɛnyɛ dɛn ɛnka nɔkorɛ. Ɛɛ ɛma ne ntwa ntoro saa. Nipa ɛni Ɛni toro toro. sɛ ɔhyɛ nkɔm bi ama mu no, ɛna ɔbaa sɛ Ɔno a ɔbɛka saa asɛm Asɛm no no. ɔwɔ sɛ nkɛsoa no kɔto nsɛ wɔn sɛ pɛɛ ɔne Nyankopɔn ɛna ka nɔkorɛ. Na nipa adi atorɔ. Nti na ɛsɛ ɔno de ne nipa ne bɛdi But wohyɛ nkɔm no so, wokaa sɛ Nyankopɔn se. Nyankopɔn se. Yo, mayɛ adeɛ paa, yɛda mo ase. Okay, nti no Black Queens yɛade sɛ deɛ no bronze, mayɛ adeɛ mo aba so. Ai, na sɛsi a deɛ yɛsere ɛda firi mu hɔ no yɛ sɛ mo next preparation, mo prepare for World Cup no, World Cup. By all means, ɔwɔ sɛ motumi wuram na mokɔyɛ biribi wɔ hɔ. Mokɔba a, mo make sure sɛ the next AFCON grand finale, mokɔ no makɔ akɔkye bi. Morocco akɔ two finals atoa so, wɔntumi nyi mu baako koraa. It means sɛ ne next AFCON no a ɔbɛba no, ɔde ani berɛ na ɛba. Ɔbɛpɛ biribi agye because wakɔ two atoa so, ntumi nyɛ. Eti sɛ hyia no deɛ, ɛsɛ sɛ mo nso mo mo ani mmere na mo make sure sɛ mo next AFCON no, mo bɛkɔ akɔyɛ biribi wɔ hɔnom.